me person ye da obokrata no dodo pa e wo ha sei me de wo gina daily guide ne fa etoso ensia na mabo amane wonim se bishops miensan bi na say no court ate wo mo for contempt into wo mo kwa kwada afiase 5 days na said the CJ smiley there I want for how you adan enam no ayeka ho asem Mary no obi asheda send me image mama he fufuo ni light soup bi pa enam Mary no Mary no be was aha eno ano di amount no Alan Davis but that kind of message now I say Hey, I say good morning, CJ. Sorry for whetting your appetite. I said that's Mario turned upside down on top of the fufu. To Mario no, and that's what I am now. Alan Davidson, a very good morning to you, my brother. I wouldn't my bed is so bit to me identify. I'm for how you. And quite no social a picama. I said, fast will be a me making a command. Na sija unsa oba delegate ne fa to sunsia ha sei na ho ebo amane wo mo chese bishops miensa wo mo ewo Holy Apostolic Reformed Church and na se no court ahye so mo konkoda afiase when I can make fie num 5 days enanum na asem ni nyina ene se Apostle Samuel Anansoa Bishop Abraham Ajete Ajei and na Bishop Daniel Bueno Tokoli empanyifoi miensa and na wo mo hse high court won kan ha say no ati wo mo for contempt no po ansa na sa contempt no charges another wo mo so na do so ebi wo no mo nya muti didi mu and na se court dey injunction ato mo so ese baby a man so abeda so aso dan mo ka ho ase memo mu nsimu esi 2023 October mu nche afimu na ye kono wo mu bu court nimtia ekwa aso dem wo ma wo bra court si o mo kwan de tabo ato mo so mu ntumi ensi honom eno na mpanyifo emiensa bishops yi ye se no de akwakodro no wo mo ekoda afiase enanum na o maba na asenie na ato so we no ya na ye ka contempt na bi mu fa ne se ya gudie asem wo court na court di asem won sem abetra bonten aka so wankasa kwa na wugina court no abu asem bi dia fa ho aye de tabo ato so no wonni tumi bia eso bebu court animtia eno no okoda obokrata mu a ne fa etoso ensia de aka no ho kokenkan efa emame na eno da nchen so a CJ wo hwe da obokrata ye ni mu a mame nkọ the other ones no na me fa eno no emra Mame fa Ghanaian Times sento so na menyina ne feto so edumienu ene ne dumiensa honom na se ye menu ekasa ya no omampani dada John Dramani Mahama NDC amanyoko ne Frank Atuni wonim se owo Upper East Importem honom a woni semtwofo o engage the media owo Upper East region a woni ensemtwofo edi enkomo na wo hwe ne foni amahunu wo ha ya ne wo the Ghana or say the Ghana we want to know and no ebre no anie ateso ne said oye won kran ha say no e bia no de adru Upper East region a woni media no share edi nkomo nti ye we se mampani dada John Dramani Mahama all the best anopa ya o ma engagement na se enye easy gidi na no wode adwuma no na mu dendenden na ne ho sama na Ghanaian Times said aba woni feto so dum yensan ya eche so mampani dada John Dramani Mahama hwe ese nyame yadom na 2024 abato ne kɔ na wiye na waba abaye mampani a wokɔ Upper East obebo moden na wate region no foforo ewo honum na we no ensusu a wode aban no Kusog region ho esa no be frɛ no Kusog region I hope say Krononedina na mabono ma moni ya na mode acheme na omo kyese eyeboko pusi gas zebila garu ena timpani ena binduri eho ne ma eye enkura hodo a ebewo samantam ne mu wosesa eye mantama wobetie no ene mansi ahodo na wabobo so no omunyina ewo bibia whatever it takes ade bia ema baabi abeka so betumi apagye omumudi akoye region no wo mu obi ewo honom ya wochese no so no yade ba kwa wo hye eho enkita hodie na eno chinso no Bambon Nsem so no eni sinto a ewo mu so no wo hye sa region foforo so no wombe ma mo bambo akade na bambo ho nsam ayre pa ewo honom wode nsam wonyina tudwa ebra eye boko na ba
asigri abugrago azokayo tosumienu ebo modin de tu nanim boko ahemfie ni boko potem won hono wakoya chese enkobodie koso na eyededi kan a apa east mantem ni mu no ne ntoaba no wode ehase na no memenda asem na yekan na ehun komodia etoato so a omampani dada mahama so de sansem no etu mu no Ghanaian Times da obokratai mu no de wono aso wode aba en maboso amaw no na mamefa wo enko the Citizen da obokratai mu na me yi asem bako wone fa etoso enwotwe na sije obehwe ha sei no a da obokratai ebo amane yasemu yase ahemfo ene empanyifo bi a wo ewo danfa Kweman ena teshi amahia eka ho bi empanyifo nyina ede sobo etete wo monsa ede cheyira Benito Wusubio Deputy Minister for Lands and Natural Resources ena IGP George Akufu Dampare wo motete wo monsa ede hye wo monso etnia kosi se ensase abanye jamudi ama wo mono na empanyifo edi wo monsa toso atese ensase no wo moche ema wo ho ene wo mo enfefo eno ena wo mo atronka ta tententen ede akoma mampani Akufu ado na sa petition a wo mo atwere no empanyifo wo mo ensa hyase eye ni jane churu afutu Brimpon ya wotoso enan oye divisional chief ewa mahia ni sango ama yo dikan eye teshi akwasonche ni asrifi ason ya odikan eye manklalo ewo amahia sige empanyifoi enananom yi ene womonsa ehye petition na se a womode akoma mampani Akufu ado se womomodia na onmanani enkosa asase omoka ho asemi ho na pepepe yo enya dwuma na nipa bi omabobbo mudia omususu se wom ho forifori mu no wom nyina no wom nya asase no emanananom ene omomanfo na empuntu nyuma omopese omode asase ne ye no wom emfanya no pepepe na se yokoto konso a no krenie imejeda the Citizen nim no enye fe kra se mema katachie si jehwe mema kantinka na yabo modin asore afifie ababe gina bonten awroro mo travelers twa wo moto wa abonten na wawi asa atena potem ho no a asa home san from akro no a asa kogina kwan akoto aduane wo kwanten enemrem ne nyina ne se wo mo so mo motim potem wonom no nioma mu nye sika ni won po asa nipa no ebetumi podi akwakotu ajanan bia bia na asa kosi ajanan bia wakoye ne hunye wo honom ti ano so ya ban na studie ya wasa ban ehye se omanfa wo chokode ne potem no ebenya baabia ye wo hu yie ba sija de we de eyanim guase se baabia Ghana babedri na yegusua ejaye nan egwa bonten open defecation adenti na wo se ba ne sa adenti na wo se ba ne sa eti se beba na se bia nkrankwa dwuma ko bi kwa na betumi akosi ajanan bia bi eno so sika wo mpa osije so obesi ajanan bia ne sa adwonsoye won potem ni bi no na se agama project ye beba ni sisi toilet we fefe me eno so kura ho nsem wo ho no ma ye so hu enti yade a hadwen we no so nature enti enya presoa eno mo chese a threat to public health a threat pa maye nyesa wo ye fiewura so na atenkran ha na wasidan na wanya baabi a omanfo abetena dan mu beja wo munan na wanso akwakwaje dan a wokoye wonim se CJ ajanan bia ni fie hon ma akwaje dan ni tem na wawi abeja wo na yegu abonten enti wo ye me anase wo ye ho anase wo ye oman no so ahuti no ni nyina wo se ya hweyie ye wo empanyefo wo assemblies awodo a yo masudie se onbehwe se edan bi efiewura esiewie dia be ma han efiewura esiewie no manfo betenemu no wo se janan bia wo sa fie hon mo ye sudie wo se koso nti ehimfo na science enforcement no ana omo ye kaso omo je omo na wa bontene nyina no na omo tete kioso man kasa kobbo mu ana obi ti fie pa yesio awotu adan kasije ajanan bia ni ho enti asem kese wasa ban no ni assemblies awodo no efa to omo ho so na omo ye eho adwuma the Citizen the bokrata eno no na eno edan chen so ma mefa mra the new publisher the bokrata yimu na menyina kratafa etusumienu asem e wo ha no sije medewo ekọ wo wasua ye no ewo sunyan isman sinimu ewo buno mantemu na ukọ hono ma omanfo ewo potem wodom no sije wonim se wo mo chese kane no nanka obi si abansoro na wo mo fra abansoro na akotra pampam hono ma no mutuminya network de ye ko ne ade se na fie ras mo fra abansoro ne biem taje ko frudua
Duan so ajo fra kwatani nkomu ansa na watumi nya network a wode ne adofo ne abusuafo bekasa enemrema ye we tibia ne wobre bi mo ebre just obeye phone call hello na ne dofo bi a wakwantum no watene nka eyasem kese da hono mo a sese no wo mo sese mpanyifo mo awom na nsan ya obi send me picture bi a animfa na video mpo je se omo krum ho no abronsan ba ko e wo ho no animpa abronsan no ofra omo corridor bi wo ho a window bi sa window na da corridor ni mu no ukogina sa side ho a okay enti ase ho na nkofo be line na ukofro phone boot no na akoya okwa na odo phone no asifom na foforo nso so afro abronsan no akogina same spot mo no so aye ne se unya da na ho kakra bi pe ko no be kate asese bitim enne Ghana enye izi o hwa me so hwa images da ya nipa na tete nuanko mu sa no nipa na tete nuanko mu a phone tare na so na dua yi wa sige nse na woni call ni nyina mobile phone nyina na e fom wa hu ba bia yedru no ewiase no Ghana yekoyanim pa enti womo enhye ho asem ema wom na NPP na eche se nyame yadoma wasana busume wom ya ne de to so dunwotwe womo belon to 2024 manifesto no omo de beto yanim de na omo ba beye eni so de hunu no eye de ni nyina no ho asem be ba na Justin Kodua Frimpong eye general secretary de ma NPP ni foni na eda asemi ho wo the new publisher the bokrata yanim asei na yewra Matthew Opoku Prempe Frankatonia be de che de ma NPP na wabu nkotodwe ya asante hene nensa eda na pampam yi enhranko a wose and the king blessed napo no the new publisher ebo ho amane na siye se dodo no ano mu amane na de na wedie ehia me pa siye wonim se yera abet kanda pa ye soafo no ehye bambonsem so watoto bi pa e de amane yera mahama yarega boko Central emrase bejani ne nyina no eye boko ntokwa ne aban no anamuntu awotuo e wo bambo fomu a wo mo edi yedwuma na yewra yarega ekeka nsema ne ko wie sase de ekoso boko hokrampo de bi mu na benefit ne mo sase sika 6 million Ghana cedis a ministry se no no omo edi ato won ma wo mo de eye bambo ho adwuma wo mpotam wodum no aso mu se bi mu edidi ne no na soafo no hye bambo nsem so ka che ne se wonya hweyie na ensem na wokeka no wanhwe no de abufo krampo akose nipa bia won potem ho no makomam na abambofo akọ no ma eye adwuma no na wode wo nkwa akoto semyani to ye mrase bedwane nya bibia na de be ya amanyosem wo ye mrase bedwane a wo so hunu se eba no bambo ene nipa nkwa yade bako a wonfa nya amanyosem na wonfa nya agudie enti so ye mrase bedwane yi enfa ho se o wa manyoko fufrum no oya ne kasa ye mu ne ne oma ye mu no onya hweyie esasa boko de ekoso no obia ni nye ho aban na so de kese ne se to betwa na asumduaba sasika bebrebe ya na yade ehwe bambo ho semi asumduaba nkai kwakọ ye mpontunwuma e wo boko ne potem o say abena say ense sania situation no akoye wo ho no so manfo no tete sansemi bi say so na soja fo ne nam hanu mo bo ho ba sika sika so mo ho no am sha na akotrega bibi na afi asumdwe no aye bo ho ka no na afi akwakọ ho nya mu nti eno ene krata eyewra abet kandapa ediaba ene adwuma so ministry ne eye eba no bambo famu a ewo eso ho nti sege dodo no makenkan ama hwae dodo na mabobo so ediama nti no mawie ma me na ase ne ebra wanya dia ma me